asɛm bi ɛnnɛ yɛnnɛ ɛne ananɔpa mi pirikyi na me sɛdeɛ me pirikyi na yɛ me sɛdeɛ me nka nyame ahyɛ na mɛpɛ sɛ baabi a wɔbi afa pɛn ɛne meda Awurade ase pii ɛma w'abrabɔ akoma pa a wɔde gye program na mɛpɛ sɛ baabi a wɔ biara na wode w'akoma ɛbɛdi m'akyi na asɛmpa wanya bi ɛbɛboa wo na aboa me na boa foforɔ pii mewɔ ha sɛ Awurade yɛ hwɛmisi Awurade Yesu mfa me so ammoa mpagya mfa wo nyina deɛ korɔ ɛtwa sɛ nnipa bi a wobɛgye Kristo di no wo ne wo nkonkoro pompu ne mpu anaasɛ wo nkonkoro ɛbɛtena wo wogye me so a mepɛ amen Amen. kɔbio ɛtwa sɛ wo ne wo nkonkoro pompu ne mpu na ho wo nkonkoro bɛtena wo amen na ɔdane wo afiri nipa su akɔ honhom su sɛ woannane amfiri nipa su ama yɛ honhom su a ɛbɛyera ma wo sɛ wobɛtumi ne wo nkonkoro anante ɛfiri sɛ wonam fam koraa no noma wɔn ntakra sɛ ɛna tubɔ nyame yɛ honhom wɔntumi ne physical ten ɛmuvu gye sɛ wo nso bɛyɛ honhom wogye me so a mepɛ amen Amen. ɛfiri abɔdeɛ mfiti aseɛ nneɔma bi asisi a yɛpɛ nsonso egu so afei di kan bi a Joel chapter 2 Joel 2 28 down to 20 now and da me ma kan Oh, monsieur. yɛnsa no nso ɛfiri Genesis Adam ɛbɛsi Malachi ɛsan Adam bɔne nti amen Adam bɔne nti na nyame atu su nipa baako mmienu mmiɛnsa na bia wɔde ne honhom ama no anaa wɔde asi ne so honhom ne bɛyɛ adwuma wɔ ne so a owie n'adwuma a na ɔkɔ na nipa no asa bɛyɛ honam amen na obi a nyame de ne honhom no ama no saa nipa no bɛyɛ great obɛpagya ɛwɔ nipa a wɔasase no so nyinaa mu wogye me so a mepɛ amen Amen. baako ɛne Moses mesɛ baako ne wan Only Moses. Moses Exodus chapter 7 verses number 1 Working Exodus chapter 6 Exodus chapter 5 mmerɛ nyame yi ne ho adi kyerɛ Moses wɔ Midian asase so no waka kyerɛ Moses sɛ verse 7 no chapter 7 no mɛda no Onyankopɔn
mama Pharaoh. Nti Moses ani nyame hyia ohunu sɛ gya dare nso ne gya na nhyia de. Deme so amen. Ohunu sɛ gya dare nso na nya de be nhyia de. Moses ni nyame kasa wie na afei Moses nyame honhom na bewura no. Nti Moses abɛyɛ nyame. Obi anhyɛ saa de no nso. Me study Bible. Me behyia obi te sɛ Saul, ɔhene Saul. Samuel sra ne ho pɛ nyame honhom sii ne so. So abɛyɛ nipa kɛseɛ. Obi te sɛ David nyame honhom ebesii ne so. Obi te sɛ Otanel nyame honhom esii ne so. Joshua and Caleb the entire wɔn mmienu ɛna etimi yɛ wɔn firi Egypt etimi beduru the land of Canaan asekyerɛ ne sɛ ne nyame honhom yɛ deɛ bɛyɛ. Amen. Amen. Wɔn a wu kwan mu nyinaa ne nyame honhom ni kokora so. Wonya daagye adeɛ mi kan Bible no saa na kyerɛ. One Joshua and Caleb, because of God's spirit, what we do the land of what? Amen. Amen. Nipa bi a masase so a obeye nipa odimu ewo Israel a ne nyame honhom nya de aba ansi so. Amen. Me kanu kora kyerɛw nti kyerɛsɛm ne ka ne pɛfɛɛ na nanni the whole Israel man ne nyinaa so agye deɛ nyame atu su no. Wogye me so a mepɛ. Amen. Amen. Agye deɛ nyame ayɛ deɛ bɛ atu su no. After all asɔfo kwaa no enyuoma nyinaa so na nyame honhom wɔyɛ asɔfo nso na nyɛ lewifoɔ nyina ɛna nyame honhom wɔ so. Sɛ nyame honhom bɛsi sɔfo so agye sɔfo panin a ɔkɔ konkurum bia. Amen. Me study Bible obi te sɛ Elijah na nyame honhom wɔ so. Samson, the entire Samson, they are great. Timi took gas upon at the channel. To teach at them, they nyame home. Yet then, chain a good one. Nasa, nyame home the city so what the Timothy said the audio sawa. I said, Jim. Amen. The Tenasiana would say. Spirit make what? Difference. Spirit make difference. Enti, Mama ba yeni nyina. Ni nyame honhom ewu. Oba Ezekiel. Odifo Ezekiel. Nyame honhom won so Isaiah. Nyame honhom won so oba Ezekiel chapter 2 a oba kyerɛw. Jeme so amen. Honhom bi pagya ne gyina. Nti adefo abaya no de na wurade honhom si wɔn so. Yes. Jeme so amepɛ amen. Amen. Na defo no mu baako ani Joel. Ɛna wɔbɛka ɛna di akyire ɛho asɛm. Na atwam na atwam ɛfiri Genesis eba. Joel ka deɛ dabi ebesi. Wogyeme so amepɛ amen. Amen. Na yɛnkan ne yɛnti. Joel chapter 2 verse 28. Was honhom hwɛ gu. Honhom hwɛ gu.
Na yɛn atiri no. Mehwɛ me ho so. Let us say Hong Kong. There's something like liquid. Hong Kong no. There's something like what? Liquid. Bibi ti say nsuo. Bibi ti say oil. Bibi ti say wo. Jemeso amen. Amen. Anu ni ehwie. Enti Joel say ho no hwie guo. Yan kenkan. Ɔsɛ na yɛn atiri mehwɛ me ho nam nyinaa so. Full stop. Yeye ti me ho no mehwie agudi aban. Honam nyinaa so. Honam nyinaa. Israel deɛ ne yɛ wɔ som. Yɛwɔ nipa bi a yɛhɛ de tu so wɔn. Ne yɛ de honhom na ayɛ deɛ aban. Ama. Na no koraa no honhom ne ntena ne mu. Ɛfiri sɛ ɔtena ne mu a ɛnyɛ yie. Number 1 ne ho nte mmirekyie ane mpapo ne anya nkuku ne mmorɔ no ma mogya ɛmɛ nipa ho nte. Nti honhom ne si no so. Gyeme so amen. Amen. Ìbàkyɛ wɔte ase. Honhom na yɛ deɛ bɛyɛ. Esi no so. Esi no so. Ebesi no so de ne yɛ adwuma wia no ɔkɔ. Ebesi no so de ne yɛ adwuma wia no ɔkɔ. Na saa nkɔmhyɛ wɔ adi a gyeme so amen. Amen. To aso kan. Ɔsɛ na mo mma bɛnyi ne mo aba asɛ nkɔm. Bɛhyɛ nkɔm. Na mo mpani asoso daeɛ. Pani bɛso adaeɛ. Na mo mmeranteɛ ho anisoadeɛ. Mmeranteɛ bɛhunu anisoadeɛ. Na nkoa ne mfuna nso na ɛnɛ no bɛhwɛ me ho bagu. Ehwie me honhom na guo. Na mɛma ho adeɛ abɔ ɔsoro ne asase so. Wɔhyɛ no nso wɔde ahyɛnsodeɛ hyɛ. Sɛ saa di n'akyi gyeme so ɔsi nna yɛ akyi. Gyeme so amen. Wɔhyɛ no nso wɔsi mama nwanwadeɛ. Abɔ ɔsoro ne asase so. Ɔsoro ne asase so. Mogya ne ogya ne wisie kumu. Mogya ogya Ɛne wisie ne wisie kumu. Owia bɛdu sum. Mogya ogya wisie kumu. Owia bɛdu sum. Na ɔsane ada ne mogya. Ɔsane ada ne mogya. Ansa na Awurade da kɛseɛ na ɛyɛ hu aba. Ɛyɛ hu naba. Na ɛbɛba sɛ obiara ɔbɛbɔ Awurade din no ɔbɛgye ne nkwa. Meda ase. Gyeme so amen. Amen. Joel akasɛm wɔ ato hɔ. Efiri Malachi aba Matthew yɛ 400 years. Malachi prophesied sɛ ɛbɛwo Messiah. It take 400 years. Ogyeme so amepɛ amen. Amen. Isaiah and Jeremiah ntam yɛ 100 years. 100 years. Jeremiah and Ezekiel ntam ɛyɛ 70 years. Ogyeme so amepɛ amen. Amen. Wɔhyɛ nkɔm sɛ Judafoɔ ɛbɛkɔ akɔyɛ nkoa wɔ Babylon mfie 70. Nti Daniel, Meshach, Abednego, all the prophets from Ezekiel down to Malachi, no me nyina wɔ Babylon. Gyeme so amen. Amen. Nti mfie 70 mu nkɔmhyɛ no. Na ma menka sɛm nkyerɛ. Emu na Daniel mfie 70 no wie duru a ɔbɔ mpaeɛ srɛ Awurade sɛ ɔnkae ne man. Yɛdi mu yɛayɛ ba Persia honhom ahyia. Wogyeme so amepɛ amen. Amen. Nti na meanim no kura ni. Jeremiah died to Daniel. What am I for Daniel? 70 years interval. Into Shadowa up to Acts. It may take how many years? Joel up to Acts. Joel sang coming. Jimmy so amen. Amen. Was sang coming.
29. Numbers 11:24-29. Ebe kansem bi kakra bi ntia. Mede free home. Numbers 11, verse number 24. Was na Moses Freddy ekaka Awurade asem no kire oman. Moses Efredi Eka Awurade asem no kire oman. okoka Awurade asem no kire oman no. Na obo oman ne panimfo mu panimfo aduoso ano. Obo oman no mu mpanimfo mu aduoso ano. Wonim Jethro ayafra no se Laban se wan. Moses asew no Jethro. Wɔhwɛ Moses mmerɛ ɔkɔyi Israelfoɔ firi Egypt. Ade ɔmo ba no bra a wɔbra. Ɔno nso yɛ sɔfo. Na that time yɛmusan sɛ no ɔyɛ Lewini. Wɔyɛ Ketura ma no bi aseni. Into the character and the behavior of Abraham. Ɛwɔ ne mu. To obedi sɔfo aberekora no ɔnyɛ Lewini. What try advising Moses? Katra ne sɛ hwɛ mpanimfoɔ no mu na yi pani bi maako bɛ sɛ duɔso kenkan. Ɔde wɔn bɛgyina ntomadan no ho hyia. Ɔde wɔn bɛgyina ntomadan no ho hyia. Na Awurade sane nnwonko no mu na ɔka kyerɛ no. Na Awurade sane mmununkum no mu. Na ɔkasa kyerɛ no. Ɛkasa kyerɛ Moses sɛ. Na ɔde ne nwoma a ɛwɔ ne so no bi kum mpanimfoɔ de saa hyɛseɛ firi 20 no 24. Ɔsɛ na Moses Freddy kɛkɛ Awurade asɛm no kyerɛ ɔman no. Kɛkyerɛ ɔman no. Na ɔbɔ ɔman ne mpanin ne mmarima aduɔsonson ano. Nnipa san. Aduɔsonson. Aduɔsonson anaa aduɔson. Aduɔson ano. Yes. Aduɔson. Gyeme so amen. Amen. Nnipa aduɔson ano. Na ɔde wɔn bɛgyina ntomadan no ho hyia. Ɔde wɔn bɛgyina ntomadan no ho ahyia. Na Awurade sane mmununkum ne mu. Na Awurade sane mmununkum. Na ɔkasa kyerɛ no. Kasa kyerɛ wo. Na ɔde ne honhom a ɛwɔ ne so no bi gu mpanimfoɔ aduɔson no so. Ɔde ne honhom a ɛwɔ ne mu no so. Egu nnipa aduɔson no so. Na honhom no sisii wɔn soɔ no. Honhom no si wɔn so. Wɔka diisɛm. Nanso akyire no. Wansane anyɛ bio. Gyeme so amen. Amen. Wobɛtoa so. Gyeme so enuru 29 no. Anaa mɛboa. Fa meka sɛm akyerɛ wo. Jethro to Mose fo sɛ yi ɔman no mu nnipa aduɔson mmienu ɛna Moses kɔyi nnipa aduɔson. Gyeme so amen. Ɛna aduɔson no bɛtwa ntomadan no ho hyia. Ɛna Awurade firi mmununkum mu kasa kyerɛ Moses sɛ mede honhom a ɛwɔ mu no bi ebigu wɔn so. Saa na nnipa mmienu wɔ ntomadan no mu wɔwɔ nsraban no mu. To aso kan ɛhɔ na waduru. Verse 26 ya. Ɔsɛ na mmarima baanu ka nsraban no mu. Wɔn ka nsraban no wɔn ka wɔ 72. Kenkan. Ɔbaako din de Edat. Na ɔbaako so din de Bedat. Na honhom no bɛsisi wɔn so. Nso na konkono bea hɔ no. Pɛntɛ no ho no nom ni. Nti asɛm a Joshua ɛbɛka. Ɔsɛ na ɔfrɛ nnipa a wɔtwerɛ wɔn din no mu. Nanso na wɔmfiri adi nkɔntomadan no ho. Gyeme so amen. Amen. Yɛatwerɛ nnipa aduɔson mmienu din. Mmienu ankɔ ntomadan no ho. Aduɔson ɛna kɔ ntomadan no ho. Wogyeme so amepɛ amen. Amen. Ɛna Awurade sɛ wɔde ne honhom ɛbɛgu wɔn so. Joshua kenkan. Ɔsɛ enti wɔka diisɛm sraban no. Wɔka diisɛm sraban no. Na aberanteɛ bi tutu mirika bɛka kyerɛ Mose sɛ Edat ne Medad reka adiisɛm sraban no. Edat ne Medad ɛka diisɛm wɔ nsraban no. Na no ba Joshua Mose somfoɔ a ɔyɛ ne aberanteɛ no mu baako. Ɛno gye so sɛ miwura Mose ɛbra wɔn. Efiri sɛ wɔamɛgyina ntomadan no ho bi. Wanka ho. Ɔno Joshua nso no ntomadan no wɔanyina ho bi. Gyeme so amen.
What did the amateur ask? When you know who be a mirror, depend your son to the Spirit of God. Nami Mose who woman will be. I will do good. About what I say. Those who are there, in conform you look at this somewhere. In Salaban, will catch the Moses. Nura, Menam Sumo. Dear my apostle, and the confusion. Abaya Brown. The young dear Yamini Moses. Verse 29. Moses catch Joshua said, oh, ha! What train young Gopon Adam? I did not tell you who do group. I come in Mosanqua. Kawradima nyina dane adifo. So what do you say? Na kawrade de no ho ma ya de abai. Ha! So ba de awrade achi. Na ne ho ni mu a. Untimi nwie peyada. Me ba to what you say? Woman who was not shooting no me your body and soul alone. Not God's spirit in come. Do free who no mudia the chadia pro. Let do free who mudiano or chadam. Yes, so many me and now you're already Christo. Our home and then look with him. What you may show me, amen. Amen. Mijina hai. Akamen kwa nanka Ghana Christopher nyina. Our God's spirit. And no na betimi amu ahuru the American so betiase. We can't understand the word of God without the word without the spirit of God. Asamba na make atro. Inti enkwa sori say makono keke. Radio Joel say ena di atire no. The whole woman offense see a man for be no so. Nemu no hie aku hunam nyina so. Jeme so amen. Amen. But Moses time ye nipa di oso mienu. Ame ade ho ni bi ya dia ba. Wow. Nipa no so 600,000. And Marima 600,000 near you 72. What you so amen. Wama akani nyina ntinya meneda. Wama akani nyina nhura deda. Wama test God's spirit da. The strength of God wama ntimi and test bi da. Into wama ye easy to fall. Wama ye easy to what? Fall. So tia sorry mo. Now the super dwama nyawa. Na me won hum ntum. Do we easy to fall? Je me so amen. Amen. Katro ni aseminia. Etwasa. Menso. Nyame honhom. Ebetina me. Amen. Sabo sawoi aya bossa Peter aka ho asem. Emra Pentecost na toy. Aka ho asem se bossa ne yamone mo ma ne ma won to so. No this for Joel aka. Amen. Inti Isaiah nso bakasem bi. Isaiah 44:3-4. Ono nso bakasem bi. Yenti odifo no nso nso. Okay. Isaiah 44. Kenkai. Isaiah 44 verse number 3. 3-4. Osebehwe nsuo agudi esukom ede no so. Me behwe nsuo agudi esukom de no so. Na nsuwa agu asase pese so. Na nsuwa abegu asase pese so. Behwe me ho agu wasefo so. Mehwe me ho agu wasefo so. Na me nsira agu na wo free umu no so. Jebe so kasa amen. Amen. Ti asamini ye. Wo se mehwe nsuo agu de ade abai. Obianka mehwe nsuo agu de ai. Yesu kwon de no so. Wo be kan se Jesus bai. Wabaka sa asemu wose se sukom di obi a amara menchan
mama ne nkwansu wa maka yes na Israel force mo ma cha to se Messiah no nko a na beka sa asem Isaiah say mehwe nsuo agudie sukom de no so na nsuo agu asase agu asase pese so Demeso amen obia only God spirit no what the sasase a desert obia God spirit in mu no what is a desert land asase a nsuo ni so udie bibi anya de aba nyi me kan kora tero wo sasase bi ye kware a ye fere bibi kware eso dendenden abutwere de na woso enyunu ni so ensuo nim Demeso amen ana asase a dia esia subontre wonsi aka na sem eso na ba wode na ha ye from enimu pebre ena enim susobre bibia na ha ye gree san obi a God spirit atini mutie Demeso amen spiritually we are from every day and night when somebody was from that's only as a media and then should be good so come down quadia ubenyansiano that's a assassinumpo I quarrier obemensu ensu abuguso amen Pampansoa yaduru baby a was a Christo need be a pray so benya encounter with the Spirit of God. But what did you say? Christo need be a who sorry. Press sensu no benumbi. Isaiah no you heard here. Ezekiel Soka, Ezekiel 39:29. Let's show on non so come, this one and come. Our non soka. Ezekiel 39, verse number 29. Part of verse number 29. 29. Na many tell you. Many party, many hintau. If you say, Meshe me home go Israel feel so. Demeso amen. Amen. When no radia the cool. I one and home ya dear by day and night who omunsu if you say radeno home so radeno home dia obetre mu a unsu tinimu enti oyina ni free wo so a me passa me hu na urade wo ya ye mistake hwehwe wo kokoro Demeso amen amen Ezekiel aka asamu yi many hintau bio efiri sa Israel fie me ho maya dia ba shegu so wo shegu so a densa obetimi ayi nani kwaso honhom no ono ani awurade wonde be control wona no banante woje me so amepe amen pressa adiboni bi mra wo so no way peja unsanifa na kase no dia me ne hon konkru bebompu nimpu amen adia ba ko me pasa obi a wotie me ntie ne ye bia Ezekiel 36:26-27 Ezekiel 36 verse number 26 what's mama makoma foforo na me de me ho foforo masemu na me de ho foforo masemu na me yo akoma na afiri mo ho na mu obo akoma me ye afiri ho na mu na mama akoma na me de mo ho besemu na me de me ho besemu na mama na ntema sede so na mama na ntema sede so na mahwe matemudie ayo na wahwe matemudie no wayo better san say am de me ma baja no so Demeso kasa amen wo so obi a woni nya no ho hu kura bo akoma nipa bia woni
nyame honhom no na koma ɛyɛ boɔ deɛ nsuo ɛboɔ bi ani hɔ nkwa wɔ nkwa ɛboɔ nyini ɛboɔ mesi anya deɛ bɛn ɛnyini nsuo nyina boɔ gyeme so amen pagya wo nsa ka sɛ Awurade mama koma foforɔ amen adeɛ baako a mastadi ɛwɔ nipa ho no sɛ yɛpere hwehwɛ adeɛ a ɛmfasoɔ ni soɔ deɛ ɛmmoa yɛn ɛne ɛbɔ ho mpaeɛ na deɛ ɛbɛdom ɛbɛboa yɛn no yɛnhunu di mɛsrɛ wo asɛm a yɛaka no nani take ne serious gyeme so amen ɛtwa sɛ woakan hɔ no ma no asi asi 27 no meda se bia Acts 2 verse number 16 to 21 Acts chapter 2 na afei memmra m'anim Acts chapter 2 verse number 16 verse 16 but I say na ye ni de odifo ye wakan once wakokuto yes Peter o wakokutu Jowa when de odifo Jowa kan sɛ onyankopɔn sɛ onyame hyɛ na baba sɛ na edi akyire mu no ɛwia me magu honam nyinaa so honam nyinaa o na kyɛ sɛ ɔka ho yes na nso me yade aba ɛka ho bi enti yɛ pɛntwi nyɛ sɔfo ɛna kari nyame honhom ɛnyɛ odifo ɛna kari nyame honhom na mu obi a wagye Yesu Kristo adi gyeme so amen na wogyae bɔne yɛ woyɛ nipa a wɔsɛ nyame honhom yɛ deɛ bɛn nti sɔfo bia ni hɔ a ɛbɛba sɛ ɔno ɛne nyame honhom ti ne mu nyɛ no kɔda saa apanda da mu nsɛm no atwam nyɛ sɛ trɔsɛm no atwam o sɛ ne nyame tu so nipa baako na ɔde ne honhom asi ne soɔ no ɛnti saa bio yɛyɛ a ɛbɛgye Yesu di yɛyi ɛfiri Peter no mo pɛn so ɛbɛsi yɛ pɛn so wɔn konkuru ba obi a wɔgye Yesu Kristo adiem na ntikyɛmu a wɔn mu ne sɛ honhom ne ba a ɔde akyɛdeɛ nenam there is a difference between gift and the Holy Spirit. Wonderful. Wogye me so a mepɛ amen wɔde akyɛdeɛ na ɛde abɛn ɛnam there is a difference between Holy Spirit and gift. Wogye me so a mepɛ amen fine ebi gift no nso ma ɔnte sɛ Christ atu so as a worker wobɛkae ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ mabisa gya no na ɔma ɔtwa adwuma no aso adwumayɛfoɔ no hyira mɛsrɛ adwuma wura na ɔma ne twa adwuma no ɔma adwumayɛfoɔ ba ne twa adwuma nti ɔtu so gyeme so amen yɛn nyinaa Honhom Kronkron wɔ yɛ so na Jesus ahwɛm deɛ n'akoma di mu gyeme so amen mepatɛ wɔte ase na wɔtu so ne sɛ wo bra wobɛa me sɛ mpakani na Honhom Kronkron bɛtena mu a na ɔyi asɛnka kyɛdeɛ na ɔde ama wo gyeme so amen ɛno doesn't mean sɛ wo nkoa na Honhom Kronkron tiw mu ɛnte saa honhom ne de akyɛdeɛ ama wo akɔyɛ te sɛ yɛn nyinaa nam na matom botom yɛn nyinaa yɛ asɔfoɔ yɛn nyinaa ne ɛnam na matom botom na makyɛ papa wɔ yɛ adeɛ nyɛ sɛ mata no adeɛ ndasi mean sɛ wɔadi ɔnyɛ sɔfo wɔnyɛ sɔfo wogye me so a mepɛ amen mepakyɛ wo matema aseɛ nti God Spirit no ɔbɛtena wo mu obiaa a wabɛgye Yesu adii no ɛtwa sɛ wɔn so God Spirit yɛ deɛ bɛtena wo amen amen ɛnna kɔdu mpampansoɔ sɛ meyɛ diifoɔ meyɛ special menim nyame kyɛw it is never true yes ɛnyɛ no korɛ asɔre ba biara no a wo nkonkuru tiw mu no wobɔ mpaeɛ a Awurade bɛtumi abɛsra ho gyeme so amen
Kanana ne akasa kyerɛ Jeremiah na Jeremiah bɛkasa kyerɛ yɛn. Kanana ne akasa kyerɛ Hezekiah na Hezekiah bɛkasa kyerɛ firi sa ɔno na honhom asim so. Gyeme so amen. Amen. Yɛyɛ time yi Awurade nkasa nkyerɛ sɔfo awia no ɔbɛka kyerɛ wo. Wɔn nso ɛsiane sɛ ne honhom ne ti mu nti no honhom ne bɛtumi ayɛ adeɛ aban akasa kyerɛ wo. Power. What the other side? Who be the woman in me? No one brown was your man. No one make a control. No one feed the year. They so amen. Amen. And then they defeat the Holy Spirit. Spirit is a spirit. That the spirit in the feeding. Okay. You can't feed Holy Spirit physical things because we're a spirit. They so amen. Amen. So for now, your man. The word of God, and God's spirit. Yes. The person that's somehow. Francis Bukasame, Minkofie da. What the God's spirit. God's spirit. Obiti abusumfie ama koma fan. Obiti abusumfie o akoma fan. Ana meboa. Yes. Na me na mbeti awurade fie di awurade honhom fan yenye. E wota me nso afa me. Person obi a wo ha wo hu. Eni ho ma eno yakoye bibisa. Amanfo bo nipa hanya. Ana me na nyame akyade no anya. Gyeme so amen. Wanya akyade. We bata wate ase. Me nyanya bi a ntirasa wo nkonkuru ni biso. Yemusa. Wana di Yesu akyi no. Emu hwan. We Peter. Na yi James. Na yi John. Na yi Philip. Mami musha. Emu hana sayare. Nso mu nyina na honkonkro ne ya de ba. Nipa 120. Oje me so amepe amen. Emu dudu ose na nyane awufo. Ya de what adie ama Peter. Yedi bi ba ma Philip, yedi bi ba ma James. Yedi bi ma John, yedi bi ma Paul. Be pa chawati ase. Mami musha. After ba Yakubu. Ede ano ye. James is ayare say. James and Nimi and John was ayare say. Bible they are trying to find say John. Eme mumu kasa. James so amen. Yet anadia but in addition I'm fat healing side. Obeye D4. Into John the true D some. Ojeme so amepe amen. Amen. Achadi Peter nyaye no. Enye the same achadi na John nyaye. Eno nso ntrese nale madali honkonkona amaso. Eba nso. Na wurade ne kasa. Ojeme so amepe amen. Amen. Me say so person Kristo some ye soft amawa. Makwan ma God spirit impossessive. Makwan obi oho jama ohuma possession obi dia ya krono obi dia ya toro obi dia ya enuomafuru or possessing evil spirit and amaboa. You also you can possess God word spirit. You can possess God spirit. That is the best. Amen. Amen. One can see you 16 down to 21. Now, mama asemko. Mama ni mama shijo wa naka to asokan. Na brante hu ni so ade. Brante be hu ni so Na ade. mpani aso so dae. Mpani ba so dae. Na menkwa na mefuna so na betwe me hu. Ehie hu na guo. Na asemko. Asemkom. Na ma wade abanyame ani osoro. Jo wale nsam no ato asokan. Na sentani abasase so afom. Efom Moja ne ojane wise kumo. Kumo.
Uyabedani sum. Uyabedani sum. Osania dani moja. Abba. Equity 21. Verse 21. That's it. Amen. Yansan Shadia. Awabio. Jump 33. Verse number 33. 33 to 41. Obientie. Verse 33. Yes. Kenkai. Was it after man so called Yankopon nifa? Opeja Christ. Eko nyame nifa no. Na onya jane nchen konkron ebo senti. Kan ye onya jane nchen. Hom konkron boshe. Enti. Wontimi nyi boshe no mfiri ho. Efiri se wo hyebo. Jebeso amen. Se meri nyam nyanka. Maso otigina fo no mana de. Eye boshe. Maybe se jana amamu no amamu otigina fo de. Eye boshe. Yes. Ye won komse and ye wo boshe. Difference wom. Jowari dia no eye komse. But Jesus dia no ye promise. Unsambo imudo supa mumpansambo. Your prophecy and your promise. Difference wom. Jesus a promising. So be said jano no mayo tigina fofoforo. No kura ho mu awiase. Etimenye no. Jemeso amen. Amen. Ye bedru. Nti Peter kasem bi to asokan. Ose won koku bosenti anu ahwe de mu hu na mutie yagu. Anu wo hwie de mu huru na mu ati agu. Na David ankosoro. David ankosoro. Na so no aka say. Na so bie na no ka say. Ewade ka kire mi wura say. Ewade ka kire mi wura. Tina mi nifa. Jemeso kasa amen. Amen. Tina mi nifa. Christ. When we the India, Christ yankwa were the right hands of God. Christ yankwa were the right hands of God. Christ in charge. What you want? Jemeso amen. Amen. And a God spirit. And so a gift. What you say? One also they were left. One son also. In the Jesus by one factor the amba obeje nkwa. But who konkoro the oba also the achade ya the aba. Wonderful. Difference wom. In the Peter Kasano was say David can say Brady asimi wura say. Tena me nifa. Because some do tamfo ba ya wonase. Entiaso. Eti ma Israel fie nyina ho ampase. Ampase. Onyankopon di Yesu ya. Onyankopon di Yesu ya mo sane ni dua so. Ewade ni Kristo. Wode na ye wurade ana de yan Kristo. Wode na ye wurade ani Kristo. Me pese obi a wo hande. Ebi ana wutie me on Facebook, ebi ana wutie me on online radio. Channel so. All over the world, any day you preach in Canada for Acacia, Italy for Acacia, Belgium Acacia. All over the world, South Africa, no Acacia. And I don't know woman I'm a man. Jemeso amen. Questions and what's a bush and woman a bush amen. Everyone know on the Maria. Do know who is what a woman who is a question. When you are friend of my plan, because I'm a Samo and Nadia Mamma. You say amen. Amen. And you come. What you say? Yes. Shannon so. A dear, and what's so who didn't say? Baby, who will be on? Who bet me at Sodom and Gomorrah? I'm a papa, I'm a virgin. Through the Spirit of God. This a Ghana. I am born for my Canada. You are born for my. Through the Spirit of God, you become a holy person. Who bet me a baby, righteous. And you are found. Jemeso amen. Amen. That is why Christ by him. But now see you 33 years one committed sin. And so not see a Bolivians. Why? Because not God's spirit. Of failing gap 12 years. 12 means government. When you're 12 years, no be wuru ne man.
nya 12 years no be wuru ne man ntenu akwa asori fie atratra asofo wo mo tratra nso na de wo mo tratra wo mo boa because wo mo tre ni pesu na nyame honhom nya de what you say Yes. me pese there was so many churches I tried in flesh but on the Church of Christ. Yes. Latter-day Saints. SDA. Jemeso amen. There are 70 years. I'm not against them, but I want to tell you the truth. Yes. If you walk, when the Hong Kong Nantia, you become spirit. Yes. I'm not against them, but the Quran I'm a catcher. Only be a flesh. Catcher and only as a man to a home. Nanti wo hu. Na kasa wo hu. Na kasa wo hu. Amen. Let's see it. And so on the baby and your flesh. After now, assemblies of God, they are working flesh. Pentecost are your flesh. I'm not condemning them. Me can't read you so. I've ever TV abandoned the can or anim. Jemeso amen. What do you say? I'm not against them. I'm not the home. But I'm not the one. Guarantees 3. Think I. Maybe see guarantee for Asafu. Oh, guarantee for among you. Guarantee for among you. Why not done imagine, sir? Yet the years to Christ are your born assembly. I see guarantee for him perfect. And the Paul said, I dear back wing qua, and I'm passing a different manu. One of them ran you so, and I'm Hong Kong Bamaswa. And I'm Jedia, yes, to Christian Camote. Sana Mojana. What the whole way it is. What the Hong Kong Nashas here. I found your mother one num. Here the started church, the form of the Spirit, Pentecost, Assemblies of God, Church of God, and the other churches. They are starting with the Spirit of God. But all you know, to charismatic for Suban Abu and to Pentecost and idea. Amen. Indeed, yet they are clutching for the dish of. We are see qualification degree. Yes. When you're a professor, you can't be a pastor. God's Spirit didn't do that. He chose. Was in your me should show home and son of the idea. Maybe I become be some more Pentecost maybe I come here decking. Decking Frank farmer because minimum credit. Mean still someone. Maybe I know Pentecost in our start. My man can't crunch. So one cost me, I do so big dish of war. No credit. A rabbit to soup could I get you to. Jemeso amen. The same as CSC, Ghana Apostolic, the same as Assemblies of God, the same as Methodist, Roman, the other churches, they are working in flesh. Amen. Amen. You may should be amen. Amen. There are so many. I said, now some come into this of. Then Yamu was said that, and at the right time, we choose a street boy, a man from nowhere. I said, my family did not show woman mistakes. Amen. To Casaya, so I'm Fenyan Santo. What you can answer Christo. Nyansa school. Who would lecture be our Jimmy? Well, lecture at Radio University in Chuadia, Jimmy. What for? School, a man Nyansa. School, you could share who none from him, dear. Tell you, who none from the dear, and you will be again in our school is honesty.
We could trace come a teacher, no matter what them. Sunday school dear. You may say amen. Amen. And the news of coach school we are now in Nyansa. Nyansa dear. One hour when you know your kakrebi. What you may show amen. And some Nyansa be the word yatron. Now you will be a wishroom. Okay. It is a oh yeah, dear, be no be catcher as a giant enemy Nyansa. We need you what. Nyansa ya won. And some years we are sias. We are seeing a mile and Nyansa in a papa nifa, Senator. Nyansa show Anna him for 20 and penny 42 at another bobber. Jemeso amen. Amen. In the Nyansa dear, oh, what that. Young Fabi be on Totono, young Fabi be a man. Jemeso amen. What kind of Proverbs chapter 8? About you said the Nyansa city. Amen. Amen. Ntina Paul baka se mema wiase anyansafo nyansa ayekwa. Wiase nim die ayekwa. Anyansafo wan, wiase chinyigefo wan. Onyankopon na ne wiase nyansa nkwase asem. Na wiase ntimi fa wanyansa so huru onyankopon ewo ne huru mumu. Na so onyankopon ni se wonam asanka no nkwase asem so beti wona wogidie die. Amen. You can nyansa. That is the Spirit of God. Nyansa and Christ. Nyansa and Nyame is better for everyone. What the man to take off for anything. Yes. Let me draw a book of your metal. In your school fix so that. What come from the ATM to me correct? Amen. Ghana for Camera for Bebreti. Bebrebe, one of coach Kunya can be a year and walk was walk on. Now you brought engagement as you said. As you are, make what you made a one year as you are. It's what catch of winning in our doctors in our cabin. And I'm a what? Je me so amen. Amen. Ça me boit mon moi mon. Asiwa. Asempa na me katro. Na so me hunu oba we na me pano. Na me na keka. Eno se ati aso de mansa na yaka no. Courtship. Is it true? What the courtship is? The meaning of courtship is romantic. To prepare someone to bed. That is courtship. And more than I be more. And when I'm crying, you so good. Courtship. The Messiah, amen. Courtship. To prepare someone to bed. That is courtship. And this will be cassette. Many way your courtship. Because spirit may cover among your sex. On you as a million. A chasse. Wo. When the home concro. A bump. Amen. Some part of the catron. A chasse. Young cock. Be a Titus. Chapter 3, verses 3 down to 6. Titus. Chapter 3. Verse 3 down to 6. Verse 3 down to 6. Was it at the sre? If you say young so, I can young pasia. And can you know young Menu? Young pasia, Jimmy Fwa. Yaya more. The cancer be or Yaya saw them for. Yaya saw them for. Any power from. Any part that be a yaffle. Your phone. Or some are and it did your not the next your son. Am I a toy? I am on the DaY. The true baby not so move street jam near the ledges. I swear. You may say, amen. Yay!
yɛsom anigyedeɛ ɛne akɔnnɔ ahodoɔ. te ne bɔne ne ne tan mu a na baabi a yɛteɛ yɛ nnebɔne ne ne tan mu awɔ ho yɛ ahi na yɛho ahi ɔtenta wɔ ho na yɛtentan yɛ ho. na yɛn agye nkwa Nyankopɔn adɔ yɛn ne ne dɔ eyi ne ho adi no. gyeme so kasa amen. na yɛgye nkwa Nyankopɔn n'adɔyɛ ɛne ne dɔ eyi ne ho adi. eyi ne ho adi no ɔsɛ efiri te ne nnwuma mu a yɛayɔ mu mfiri mu na emu ɔno ne bɔbɔ ho nti na ɛmaa ne fa awo foforɔ atwaleɛ ɛne ɔkɔnkɔn so bia so gye yɛn nkwa ɛno na ɔnam yɛn agye nkwa Yesu Kristo so ehwie gu yɛn so pii. hallelujah. me sakote ɛyɛ me dɛkyɛn baabulu ni nyina gyeme so amen. nyadaagye kan bio kan Titus 3:3 down. 3 down to 6. 3 down to 6. Kan If kɔ you say yɛn so aka ne yɛn kwasia. wɔn sɛ de wɔasi aka no anka ne yɛ deɛ bɛ Kwasia. light ho na ne yɛ fɛmfam mmea nkɔ so gya na meyare yɛnkɔ kɔ so ɔde ade na nso kyiri meyare obi kura na ato tɔɔkye ba nso wogya wɔasɛm no ayɛ sɔfo mfa nsɛm firi hɔ ɔno wobɛtumi asakra bi asɛm no gyeme sɛ amen. na ayi sɛ wɔpɛ so asakra wobɛtumi asakra obi kyerɛ wobɛkɔm kura na ne papa bɔ atwaman no ɔwo ɛdeɛ na aso ba gyina hɔ no yɛnniɛ nkɔmmɔ bi kyerɛ deɛ gyeme sɛ amen. ne ɛyɛ nkwasea Asoɔdenfoɔ. ne ɛyɛ asoɔdenfoɔ Nipa wɔfo. nipa da bia ne yɛ fam Som akɔnɔ ne na deɛ yɛsom na wɔyi yɛnya no yɛ akɔnnɔ nti menya gɛl bi a ɛkyerɛ sɛ meyɛ gyeme sɛ amen. wote aseɛ nsa da ne sisi akyi na atwi street wonni bi koraa na abɛbɔ behye ɛmu fried rice ɛne akokɔ sere akokɔ atabu ɛne podua akokɔ sisi takite wote aseɛ kosua baamoro aha 5 ne aka tom wam gyeme so amen. na bam ayiwa ne sɛ kibaabo nso da mfimfini yɛsom akɔnnɔ yɛyɛ adwuma ma akɔnnɔ medɔgaa naa te sɛ wɔ ne ho akɔnnɔ wura meɛ to the point sɛ me capital abɛhye koraa na mene ne bɛda one day that is the best ne yɛsom akɔnnɔ kɔsoa construction wobɔ hɔ a yɛtene no ho akuhu yɛtene no ho a gyeme sɛ amen. soa concrete w'ani ho kotu galamsey wote aseɛ wonim sɛ wɔ bi wɔ ha a nka ne kaa bɛsensa nkankyɛn no ne wonyɛ nhunu awurade no ɔsom akɔnnɔ ɛma a wɔ hips wɔn a wɔtoɔ wɔn nyinaa saa de wɔn adeɛ kɔ obi a nya no fie hɔ ɔkata no so anka hɔ hallelujah asa de na adeɛ kɔ deɛ ohunu yɛ ɔbɔ a wɔdam a ma wɔ capital ahyeyɛ no te w'ani so bɛrima no a wobɔ ne ho dam no dansinkrannia baa mo wɔ ano a combination ɛna ɔde biribiri w'ani soɔ ɔbɔ trouser green na wabɔ mpaboa white na green sa ho na ɔde ne belt white abɔ na wawe top a bɔtɔ mmienu wɔ ha bɔtɔ no mmienu no yɛ green ɛna n'akyi no yɛ white na wahwe cap na ɔba no gye wɔ sikugu ne nsa wohu na ɔsi wei wɔyɛ guy wokɔsi a wokyi yɛ nyina ɛna ɔmo a wono a yɛ nyina wode som akɔnnɔ wode si wo dwatire gyeme so amen. meka obi aka ne deɛ that time na wogya kwan na ɔno nso akɔgya akwan na wagya kwan na akɔgya akwan na wagya kwan na motumi twi street saa na makɔtena bridge bi so
enu obi table so mbedi nkɔmɔ ama abɛtu okura afɛ wo yɛ sɛ deɛ ɔkɔda a ɔsɛ kisimi ansa no mentumi nya ho obi bi emu nso osiri pɛ nka obi aka no deɛ bɛma kora wa no saa na fa so ba the street ya watwie emu brɛ ate da bi ano akwakyere no de geri bo so koko ayɛ na me ma bi bo so ɔpakyɛw wɔyɛ me nua we wɔnyɛ me hwee na we me de yɛ dai na ato te saa no hallelujah na yɛ soma kɔnɔ ɛte ne bɔne ne ne tan mu a ɛte ne bɔne yɛ tim yɛ deɛ ne yɛ tim tam ne bɔne mu na ne ayɛ deɛ bɛyɛ yɛ tim mu tam yɛ tim yɛ tim ne bɔne ne ne tan mu a ɛne ne tan a ne yɛ ho ahi na ɔtenta wɔn yɛtentan yɛ ho emu na ne yɛtem gyeme so amen yɛntwi asɛm ɔsɛ na yɛagye nkwa Nyankopɔn adɔyɛ ne ne dɔ yii ne ho adie no yɛagye nkwa Nyankopɔn adɔyɛ na dɔyɛ ɛne ne dɔ yii ne ho ɛne ne dɔ wɔn saa nneɛma no mmienu na ne deɛ na dɔyɛ ɛne ne dɔ ɛyi ne ho adie mfiti ne mu a yɛyɛ nyɛ tene ne bi nti na wɔyi n'adie na mmom ɔno ne mmɔborɔ ne mmɔborɔhunu nti ɛna ɛma no fa awo foforɔ adwaleɛ ne wɔn kronkron foforɔ so gye yɛn kwa awo foforɔ dwareɛ gyeme so amen amen awo foforɔ adwareɛ ɔtena subɔ tie bi wonu nsum ahohoro hɔ awo foforɔ dwareɛ to aso kan ɔsɛ ɛno na ɔnam yɛn agye nkwa Yesu Kristo so ehwie gu yɛn so pii hwie gu yɛn so pii ɔnam n'adom so abu yɛn mpem ama yɛayɛ daa nkwa no ho anidasoɔ adidiko yes to aso ɔsɛ ɛyɛ nokwasɛm nokwasɛm na yɛn na mehwɛ sɛ wɔn nsɛm den yɛn ni ade a wɔsiesie mu de na wɔn a wɔagye Nyankopɔn adiɛ na adwene sɛdeɛ ɔbɛbɔ nnwuma pa ho bɔten gyeme so amen kɔ biribi hyɛ hɔ ɔsɛ yɛnum ne deɛ ɛyɛ fɛ na ɛyɛ ɛma nipa ɛyɛ mɛ nipa afutu ahodoɔ mepɛ sɛ obi a wowɔ ha no wohunu baabi a na wokye nti sɛ God spirit ati wabɛgye Yesu adi a bere sɛ wo ne God spirit bɛbɔ mpo ne mpu ɛnsa na w'ani nkɔtena w'akɔnnɔ na wosom no mu bio amen mmarima mmienu tumi gyina wɔn sɛ gay bi a bɛtwa sɛ wɔdeɛ meto bɛn fam nti ogyae baako no yɛ kɔrɛ tikya wei nti baako deɛ yɛbɛtwa mmɔma sɛ gyae ɔyɛ anantadeɛ sɛ wode w'ani so aboa wu deɛ na woga wei gyina w'ani nyɔnko ne wei wɔm tumi obi a wobɛtwam no yɛtumi ka ne ho asɛm sɛ na ntɔkwa aba nti fa kwasea kɔ nso fa gyimi kɔ obi twam ne to ho ɛne yɛkɔ yɛmɛ sɛ amen obi twam no ne to ho obi si ɛwɔ fam obi si ɛwɔ soro ɛne amama pagyansa na da Awurade ase kasi Yesu bi da wase amen Awurade dɔ yi wo firi mu yi wo nua bi da so te saa tebea no ɔno hu sɛ woyɛ kurase ni yes ɔno hu sɛ woyɛ deɛ bɛn nso ɔno wɔsom akɔnɔ but yɛ deɛ yɛsom Awurade a ɔte aseɛ amen through the Spirit of God. Abadema, me say obi a woni Awurade bi ehu sɛ woyɛ gyimfo. Na, what you call so? Ya mo pa ma. Awurade no so won fa ne nsan kai. Sirawa. Ai. Ntimi kura o. Ma no. Ai.
Uye timio. Mana bado for too much. Kituo. Sisa so oye onua. On asemo no kan wa wodi. Akroma ba fie ho. Je me so amen. Mama bitimi bo ba. Idwetire nyina. Tonsre ba. Itutowe. Ezo wa no. Obu ande sreba won. Enye ni kunu de toma. Boy bi o toma, boy bi o jin hu sika wo abrafo so. Biri sika ina. Eno hia no. Brother. So na te say. Brother mi ni pa o nkyere mo. Brother. Wa biro matu. Akwa bi abusu yakuru a. O hwege bi ma ni ko school. To tomo to mage no mo jaduro na ge ya kama. Ge wi school na ga bi free Canada. Eba na ahwe guy na wo free Canada aba. Na ahwe uja for so apantan de aya. It's a difference you. Na gay na Canada ni tene ka be si abonto mo krama no mo fie yo opposite ene o hu ga anware Canada ni no so nware no bisa answer na gay wa war no friend no se de no so e me war am sanma e me gina so ayo pasi na no se de city afa kwansini boga yi kwa gay ticket so mo to wa de no ho ni o okosi aboy say emebra ne brachia mebra imame you no head school na fedi o ya na de ebe ne bra jimi na no no afa akonta that pantan di ti di aya na ni ba na hoso na ga ne ya ba no o check out na dem fu bi koka tire say hey Basi kwa na be wari no so what oba wari dia wari no so poke bi no so ne bra no no what sure enu de kalo e twa o yati akoya didi na dida simini babu enu wasane jeans yim o ko ge ni fio okoya biani akoso fie ho afraga no o mi yawa asem patro ma ebize kwa na ba oh bra what's my ebize mitimi nya dia me yo adan afi gai jina wadi o mu nanti ani o esa fadi trim amen afa kwani ya wa no brefi o no se nanti be fo ma no se na da na tata am sa da wo yere ne me wo yi ho ma boga no su jina ne kwa ne tawu ko no ne o pa ne hre me dinu nkomo papa yi na ni yes so be ware no se na me be wa na de na me na ehun ha nti sana ate wase me te sai abon didi ko de na sumbe so dani to was cash was bra ko wa na afi dani ma mi pie was na so wo wi ase boy no o free fie aba no shop no na wa ya no set down
wɔsom wiase wɔsom akɔnɔ wɔsom asɔre bia otimi hunu obi wɔn sɛ kae ɔmɔde wasɔre sɛ wɔn mu kinka baako pɔmpa yi na ɔde n'ani akari na ɔde kɔba osi ne nneɛma na aduane kɔma no na ɔkɔba wɔasom no bɔyɛ no nso adene no sɛ ɔne ɛnyɛ ɔsom no koraa ɔsom no koraa timi sɛ amen wɔnya te sɛ bɔyɛ ne bɛware pɛ wɔtumi sɛ da mu so na mene bɛtua aka so asumhunu titɔ na sɛm ɔkae no mepɛ so ɔbadwe ma wɔ ha wohunu sɛ Mose deɛ no a wɔkae wɔse ɛkaa me nkoa awurade ma nyinaa ada ne adiifoɔ gyeme so amen ka sɛ awurade hwɛ wo ho nkonkurukum so amen papa nom sɛ God spirit ɛne wanya nkanta wo kristo som yɛ pɛyɛ wobɛda ne woahunu deɛ awurade pɛ wobɛda ne woatumi ne nyame a wɔyɛ ho anate gyeme so amen nti matena ase ɛna masese na mahunu sɛ ɛtwa sɛ mekwasi awura honam nsɛm no nyinaa metu gu adeɛ bi a yɛ honam bia mepia tokone gyeme so amen na metra me best sɛ mene nyame bɛnante wɔ honhom mu ne nokorɛm na me nso mayɛ nyankopɔn ba abusua bɔ w'adwe mpɔ wogyeme so a mepɛ kasa amen bɔ w'adwe mpɔ ɛnɛ wokuo ame o ma mebusa ebusu asɛm yɛ mu dodoɔ sɛe ɛna wo nkonkora bɔ yɛ su ebusa wo nkonkora ba ade adi kan ɛne sɛ wɔkyɛngye tɛkrɛma ɛdawa tɛkrɛma a wode di nsakuro woka nsɛmkuro di atambɔ dua to nkwasea nwom na ɛda tɛkrɛ wɔyi firi w'ano na ɔma tɛkrɛma mu apae baako yi ogya gyeme so amen wonim saa tɛkrɛma no aboa baako pɛ na wɔwɔ nko na ntɛkrɛma mu apae obibubu sɛ sɛ sɔfo na wo nkonkrɔ yɛ wɔwɔ na wonyini sɛ yesu yɛ wɔwɔ wɔde ne wɔwɔ wɔ pie Farao anim Moses de ne to hɔ a wɔdane wɔwɔ wɔ mmene Farao deɛ wɔde ne kɔbere wɔwɔ a opie a wɔserɛ so a wɔwɔ kaa Israelfoɔ a yɛpɛgye yɛ ne hwɛ no ne yɛnya nkwa wɔyɛ wɔwɔ gyeme so kasa amen that tongue ɛne ɔde ma ne ma ɛyɛ tumi gyeme so amen wohyira wɔ sɛ hyira wodome a wɔsɛ adeɛ saa tongue no ɛyɛ tongue a ɛtwe nipa bere nyame wonim sɛ wɔwɔ ne poison wonim sɛ yɛde yɛduro laventa bie ne hɔ a wɔwɔ poison nim laventa yɛde spray yɛ ho nti yɛ akan ho yɛsɛ yɛma ne nka wo bɔde gyeme so amen yɛ akan ho yɛsɛ yɛma ne nka wo bɔde ɛka bɔde pɛ te sɛ deɛ wɔwɔ poison akɔ bɔde wɔ sɛ problem ba mpɔmpɔ kora bɛtumi asisi watons gyeme so amen aborɔfo no hɛda kɔ forest kɔkyekyera wo hɔ na ɔmatwe ɔmo poison no afiri wɔm ɛno na ɔmode kɔyɛ spray akɔyɛ te sɛ moyɛ a yɛse perfume right yɛde spray ne fra nti wo noa no adeɛ kye so a na yɛtoro kaa that is the poison wodi ne kɔɔ mu a yɛbɛku gradual process amen ɔsɛ ɔyɛ mo asewa no nso na ɛyɛ ohwɛ yɛnoa ne ɛto sɛ modi ɛhwɛ mo wobɛwu a moon spray amen he gave you the tongue of snake
That is the power. Ojan takrama tumi nim. Aponche de anye. Makra de anye. Otwe de so yetum. You may say amen. What do you say? What do you? Was it the creme more pie? This is what Jack. Each hour. But the sissy on the TV. The sissy on the free board. It would have won. We can show amen. The person and that tongue. Amen. Not the one no more. A count could was someone. We took on it. Mami go to quotation be Isaiah. Isaiah 50 verse 4. Isaiah the cousin. Tongue na me count one. Isaiah chapter 50 verse number 4. That's number. As I say, Nyankopon Yenti. Everybody Nyankopon self protect ma. Send you said you me asem be wo de. Wa mama suafo de. Not just a chef on the tekraman, different. We are disciples to Christ. And to the tongue of you and I will say different. And non as a seminar so bad, you're the what you want bread. A seminar to be esteemed. You so amen. But what I say? You're the tekraman, a Buddha, no man can have you. What tekraman, a Buddha was so. Wakawa, that is poison. But yet the idea, you come, no Yeshira, Yajankwa, Jamesokasa, amen. Amen. Yawawa, Wakawa, woo, and Yawawa, so we were born a cower. Now, Padu of the Shanwa, no one only 2 minutes drip on any idea. Intimate, I am. Catch on as a million. And I just say, many who encounter. No encounter. Amen. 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 So from us time school. Sister, secretary Doris. We didn't know was so me tradition na me tell I'm going to take it 3 months. Holy Spirit na wo. Me tradition was sorry no summon him. Was so for. Sankie twitwa wo na mo. Ipewuti. You may say amen. The person be a wa. Right? Develop God's spirit. Yes. When am I free? But so am I there by. Unsuro be ye no suro. Unsuro bosom no suro. Bon sam kura monatem paso be ha. Wontimi. But what you say? Nti me na mo me free o. Me dia no me rade no me japade. Ah. Rade no me japade. The person nanati. Asori bia wo kwa wa ha. Nana make us should be. You need to develop God's spirit. Amen. Women, won konkro ye bambo fo. Won konkro ye church fo. Won konkro na kire ye kwa na church onu na lead you. Have one na kire kwa ya ko kure ni nyina. No kure no so ye kare. No kure nyanko. No kure Yesu Kristo ano no. Don konkro na kire wa ko ni nyina. Emo ohunu se de we sutie we tie de we pe ne de we mpe. Ye me so amen. Amen. Indeed, God's spirit and the better me do so. Why you won't guarantee? Unquatia, why you won't guarantee? So, back what heaven won't conquer that. You may say, amen. Amen. And the pressure wouldn't be bumping. Now, dear Baku, the Chimbo Ibra, I'm in Cassam. Mahunya, okay. Shadio. Boy, young
ana makɔ fam nsuo gu nsuo no kora pa na potɔ menni nsuo nti ana metwe gu mu na ayɛ ma yɛmɛ so amen nti nsu potɔ ayɛ ma ana afei mehu sɛ nsuo mmura ɛna nsuo no gyee mepɛ nsuo no a ɛwɔ soro no bi mede akɔsi nsuo no a sopotia no nsuo no nwini ba ɛda na wɔsa me yɛ dada na wɔm no ayɛ dikadika no ɛwɔ sɛ meyɛ deɛ bɛyɛ mehyia gu na mehohuru na mede kɔgye ɔsoro deɛ ɛsuo saa na wɔsa me yɛ nsu dada no hwiegu nsu dada no hwiegu ne yɛ dada no hwiegu poroporo wakoma no mu hwie deɛ wakoma no mu nyinaa ayɛ deɛ bɛyɛ egu fam na na fill the gap jẹmẹsọ kasa amen wọ́n ti àṣẹ ọwọ́ sí wọn nyẹ wọ́n soro nsuo nsuo a nkwaya deɛ bɔ hello bíbàtà wà tẹ̀mẹ̀ àṣẹ pẹ̀mpẹ̀nsuo a yɛduru baabi a yɛbɛbɔ mpae yɛbɛbɔ deɛ mesrɛ wo mpae no yɛ mu nsusu mmie nneɛma no hoo ɔmbɛbɔ deɛ bɛmi hia wo mpaeɛ no kyɛn nneɛma kikirikikiri mpaeɛ no deɛ wɔn bɛbɔ nneɛma bɛkyɛ moma no nkɔ fam kakra bi gyeme so amen ɛwɔ sɛ wo live with the instruments bɔ mpaeɛ no Jesus ɛbɔ mpaeɛ gaasa mɛ ne tuo mɔ tie ne yie ɔbɔ mpaeɛ no akɔduru mpɛmpɛnsuo mfifiri san afei ne mogya na ɛte ba wodi aseɛ asuafoɔ no kɔsi a ɔmobɔ mpaeɛ ma asase no wosɔe ma bɔfoɔ firi soro si fam ɛhwɛ nniɛnti asase awo so na nka asase nso bɛwo so according to Bible yɛsome nyame bɔfoɔ ba fam a baabi a ɔbɛgyina na asase no ayɛ dɛ awo so nso wɔdeɛ bɔfoɔ bi ama awɔ bɛta asase no yɛ deɛ bɛ nti na wɔsi ɛsoma ne bɛhwɛ nniɛnti a ɛdeɛ na asi to ɔmo baeɛ no na ɔmo bɔ Peter din so the prison na wɔsɛ bɔfoɔ no kɔɔ ɛkɔyi Peter ba na ɔmo gyae deɛ ɔmo yɛ na nyɛ saa asase bɛsenke hallelujah wɔkɔɛ na ɔsi Petro sɔre hyɛ w'ataadeɛ bɔ w'abɔ soɔ sɛ ɔmpa mu adi m'akyi yɛ asɛm ne yi mepɛ sɛ obi a wɔ ha wohunu sɛ Zion ayɛ Honhom Kronkron na ɛlidi yɛn Zion mese mekwasi awi a wonya asɔfo bi ate sɛ me asɔfoɔ dɔɔso bɛtɛ meda bi a mese megye me ho di medi me ho adanseɛ ma danseɛ no korɛ Awurade ɔfra me no nso yɛ danseɛ odi me ho adanseɛ bi asɛm baa na meka kyerɛ wo no obi a menkɔ school da nso metumi turo challenge wiase nyinaa so obi amu sa me question wɔ baa wiase nyinaa kuma se meka wo bi na aziefo ake meturo challenge me se yɛka mekyerɛ ɔmo borɔfo ase yɛka rest nyɛ worship Genesis chapter 2 nansie na Nyankopɔn de yɛ adwuma ɛde atɔ so nso wɔyɛ deɛ bɛn na no wɔyɛ asɔre nti wo kan wɔ sɛ and God what rest nti so ɔbɛka kyerɛ m sɛ 7 days ɛyɛ Sabbath na Sabbath na ase kyerɛ ɛne sɛ wɔkɔsom Nyame a woyɛ kuraseni find it out. What is the meaning of rest? Amen. I'm saying, see, and maybe I will bet me at him. Me say, 10 million at Tosso. But you never you know, but some say, didn't know, and say is that for Roman again, a young Tirano, to go, a phone, ɛdɛntia ne dɛnti na Awurade ma aboa ne tɔte mu apae
no purisa Israel for Mammy, so the honam a kind Bible now. Yes, what you may show me, Amen. The entire preacher man forcing them out to Bible now. No, me hobby, me a woman, by the Spirit of God, and the shower on my water. Was he a true free young couple whom into God's Spirit, and the man which you trust him into trust him or the top. Or but no one false what children. What is it? I want to talk to my five and number be a trap apart of you. Once you gang, and I'm a hotel to not pan phone bomb. I didn't. The boat, the nana more pine, it would have formed. You may say, Amen. In Timpano. What is it? A purisa, you dear, would be see. Oh, who say, I want them. What is it? Into who is was a son or packing you, baby. To what one I said, be an individual. Maybe you're packing and no idea. And nothing of that is easy for, and yes, said you by a ransom, or betting you poor day and night. No one none to a ten and a half and panel. And this is our country, and I'm wearing one tears here. Okay, Capity. Who conclude terrible? You knew how? They say, Amen. Number 2. One boy, your children, the Bini Kobe. The Bini Amana, really, your children. As a children, your children, you met anything. Now, we're free to be a beam, a quadian, to be a fool. Ultimate Saturana. But I can't have Tico. Young children, Sabo said, Young Bobby at Yanisa. And my mama for no. When the men Saturday, everyone to be among to be a fool, but the Israel for there who were privileged, so free to be a fool. Oh, it's a God's Spirit and possessor. You can understand him, the word of God. Yes. Let Jesus catch us and the Yakani and Nata. Won't you ask you what can't walk? Nipediakani and the when you know Nipedian in a Bayakusu, as you say. Amen. The eye of every Christian is Christ. One natural, one because of one into Umpoli, one shasi, always lighting. You never be a Makama suffer the car Bible name and Tiasia. Never done what is here. What the one num any Sukia will call an idea. That kind. Yes, judges one kind, lawyers and kind, I am from kind, lecturers and kind. I don't know my ass of. No do Kumasigana offices be because of the God's Spirit. Amen. Because of the Spirit of God. No. That is why I'm saying my cry. Now conclusion found the peace. Yes. The Jansaka Mama crying. Amen. No, like I yes, my ladies was a man waiting. Yes, my ladies waiting. The papa they say you won't know what it is. They say I saw them we say back. Yes. But yes, man, you're married. When you're not what is a spirit? Or what is nation? When you're married Israel, you ban Christ. Amen. Christ also you the Christianity.
Haze na yakɔ yenu yapani Yesu wo hia yeforo ana wato nsa ya de ba ɛna ɔsese ba kanea na ekura yɛ yɛnhwɛ ye kresi anu na danko ne berko ayeforo ne bɛba so ɔno bɛba betwam akɔ nti wo betwam na wa kan yenum yɛ na wafa wo na ɔno yɛ de saa na tio nti ayeforo ne yɛkɔ ana Matthew 25 nso sɛ madwemma ne mfire ni ma obi ekura kanea mesi obi ayɛ de aba yes obi ekura kanea obi ekura but enyansafo wɔ mu no fa kanea no wɔn fa extra kati onu asa extra fa extra aka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onim waboa no ho ayɛ deɛ bɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ papa no ba ntɛm a kresi ne nsa yi yɛkɔɔ yɛa no waba a ne kresi da so yɛ kresi ɛna ɔkyɛn so a mewɔ extra gyeme sɛ amen menu mmienu yɛteɛ dɔnko ne perepere a Yesu bɛbɔ obi anim nti wohia extra ɔyɛ wɔn nyinaa enum ni obi ada obi ani kum obi ada obi aka ne asi so gyeme so amen ayifukunu ne pie yɛ no announcement ne ba ayifukunu ne yɛ no obi ani tee afei na nkwasiafoɔ no kanea ne yɛ de na nyansafoɔ no nso kanea ne yɛ de edum obi ade edum ne sanse wɔwɔ extra oil nti no wotimi ade ne kanea no ma kanea ne sotie me kam wate mfa nneɛma ni akoro wote ase ayifukunu ne ba nso ankasa mo mentwa mo no oba wo twam na no so pagya wo kane no mu di akiri afei na wo bɛsere ewura no yɛnum nyina no retia no so yɛno retia ɛnokore mama mu kresi bi no anso yɛnem yɛfa yɛ limit gyeme so amen sɛ wɔmpa ho nkonkura tira kwan a ada Yesu bɛba no saa bere no na wobɛsi abɔnten sɛ wokɔpɛ bi wonkɔmmara na ɛtulate Petro ni ase petira kwan na na twi ɛwɔ so petira kwan ɛwɔ se nsuo na wo mankura no mu no ɛwɔ se hwie guo na me so wɔ soro deɛ ɛna yɛ nɛ etwa sɛ nɛ honkokro bɔ masoro hallelujah sɔre gyina wɔn naso amen. Audio Jungle. Audio Jungle.